funny credentials. Men are Marco Sukuna, my way, na my way, and a minimum way, yeah. And now some more can't win, with your credentials, and I will be to my defend the moment. Now, mum, and I'm more sorry at Tiamo Mame. Let me say, Sebi, we name the left and right. Mumuna, we name in Tiam Famomeka, and what Tiama and I, Kevin. Miss Repa said the medical can. Miss Media, me jitum pass, and your winning, and your wampin. And so a bread said, Bibi Piara, a bogu, and so Bibi Piara, and Namsuma, which was Anamon. A bread without dinner, a bread without chow and if you watch. Minim say, Ufrigana, Koyano, Mishian is a beginning. It's the starting point. And until we team near Jenny Asema American. So do support a woman. Free so woman wa dear Ujanano, the honor the Bejina. So woman me and Punonsono and Fahaban Shimon. Don't try because you can't. But oh mammy. Minim say Bibi Fufrobi or Yada was papa pastor de was here no any baby wo start ho no japade na sem ne kanu no ni nchiremu a wo de amayen ene de wa me yehunu de akowie in fact e kan akoma yi papa me bompa ye se ni kebetumi aduru omo nchan nanka wo mate ase se de wasi akiremu no nanka wo hunu de wo so mo ye matena me show isu aka se ohwe ele hu nhyehyeye a aban no anansa mranimfo no nwene no wo mo adwene mu no mo hu ne se be ma ne wo ba wo matena bobra no wo mo mienu wo mo japade so tumi chen obia wo mo japade nso wo mo ni ho a ene obi tumi benya tumi chen wo mo entinya me nwanwa ba bia na wudu nkiremu ifiri ba nti kopem se enipa mienu a mo ye kru ni yire a wo mo ye japade no wo mo mienu nyina bewu no obi ni tumi nchen e wo sa japade no so nchen wo mo mienu emu baako ene wo mo mienu nyina ti se baako na oja baako na baako a oti asere surviving spouse no kaso wo kwa akọ pretumi fi se oni ni kuna anya real to ko petumi no abehwe japade no so acha oba ni tumi nchen surviving spouse baako a wakasa ye kunu na kaaye ana yire a waka no oba bi ni tumi nchen no saa no obi a waka o qualify so tumi file for letters of administration no emra na dwene surviving spouse ho number 1 fi se emra na dwene mu no ohu ne se omo mienu na aye omo japade nti ba omo japade so a baako wuja baako kora de waka ne baako no owo tumi chan obia ono nso aka including ma adise bia mabi eye nchan na bia japade ni mu nchirechire mu nso eye different kakra na emum koba oba ote aware ase a ba ma ewuja na oni majapade na se ni mu asem se okopetumi so ohwe so a ni yie mu no esansa de okopre bia no owu a odinja ne menti enka ni yie mu pa asa de wa kire ma besi so yi e wo senka eba bi wo ho a okotai maame achi efri se maame ne papa ni ho a na ejapade no emu ahodin nyina ebegina emaso. In fact, education media madada na ohunhum nkyiremu a nyankopon ne wotena se di nkomo ene nyansa wo de adom wo ema wotumi kyira asemu no. In fact, a kyiremu sita pa ajeta a chese de medical aka no eno a ena onsoso nyame adom wo ama wode wonkyirkyiremu no aba besisu ye pa e de amaye. Wow. Opani pacho mi jama wakono. Yenko back to nkofo a wo mutwa atro eto mama akoso asewa so edi atemutwa atro to mama brempoma so ne ade no. Wa me ehutumi edi asebo yachi enim munsunsanso bone a enipa bi agina baabi bi ahwe ye betoto wo mo. Odaroma munti asemu no ne agya nkyerɛkyerɛmu a nyankopɔn tumi boa ma utumi etene ma asefa no yegusu a ye kasai saa niema ne to asokoso a bibi na wo kan etumi a wo se di asem na chi no ebesi physical world ya me ehunu se bi a nipa no bi ade bi se na to wo mo ana ye de be saa na betumi atoto wo mo
ebi guso ana yen hwe animu ana de beto o na nya de nipa behunu ya medawase emse mensem ana mekam ye mengina so a mensan timu no me se ahumone ne de omu wo omu hia moja ba se wo wankofre no a oni usutumi Judas odi ne homa aye no onya no wa spare no enam se tumi bi di akire nti mumusa mo ho se edi pa na maya mogoro mo hunua me se ndem hu adwiri me enipa no obodua no me hu adwiri me ensu e wo Ghana nyina obobodi and they are there omo Paul say adia ye fro wanyame doso ba yendie onyankopɔ ba akopɛ ne ewo de obo osoro ne asase ba nkyerɛ sɛ enyame ni ho they are there inti sɛ wokɔ kanya wɔkyere bi bɔnde a na yɛ sɛ o ma umirika mu yɛte ɛno nti deɛ meka ne yɛ sɛ afi nkɔ na wie yɛ nnua a wɔn abɔre ne nyina bɛyɛ adwuma nnua a wɔn abɔre no ɛbɛyɛ adwuma afɛdo ne nyinaa nnuabro na individuals na bro na ehu ni sɛ na bonkum sentina me kyerɛ wo sɛ honhom bi di akyire wodi ebisa wakatua yɛ sɛ ɛna nso sɔre a na wo ninam na wo bisa na wabɛtena na wo kasa ɛyɛ tumi bi ɛna de wo yɛ adwuma enti sɛ wo yɛ no kwampa so de a ɔtamfo no egyina wo ma wo ma wo kwan na ebi a mesrɛ meka wo ma no susim na so taku bi a obi de ma wo sempo bi a obi de ma wo no ade a monhyɛ no nso ni monhyɛ no nso obi bi a wotie me moment a wobɛgye kapre afiri obi hɔ akɔyɛ adwuma no na watɔ wo kra ɛna wode ama sɛ nipa enti adwuma a wɔde ma wɔ no sɛ nyɛ adwuma pa ɛnyɛ nokorɛ na atoro wɔ mu a watɔn wo kra sika na wɔde ma wɔ no wɔde atɔ wo kra ni obi a yɛtua ne kaso nkɔdi kurani atam de ɛne me paare enti ade a monhyɛ no nso ni me se deɛ ɛkɔ so no yɛ honhom deɛ wɔkura nokorɛ no ɔde wɔtwadi ampɔntumi ɛna edi dwuma wow deɛ wɔnkura nokorɛ no ɔde wɔtamfo tumi ɛna edi dwuma eti so wɔma kapre na wogye a watɔn wo kra ma no ɔde wobɛda ase Opanin asama waka magya me phone no kra to me yema hye me wo se de okura no kra no de nyame tumi na ɛyɛ adwuma ɛna de yama ni sika onyankopɔ okura no kra ɛna de yama ni sika no so ɛde bonsam be so ti wo bi deɛ wonim na koma mu sɛ deɛ wɔyɛ no nyɛ no kra no ɔde bonsam tumi na ɛyɛ adwuma ɛna nam sɛ onim sɛ nyɛ no kra no nti no ɔde paabɔ ɔbɛma wo sika ba ɔma million kra ɔde atɔ wo kra wow wo de bɛda ase wow ade a monhyɛ no nso ne Ghanafoɔ meka na masi so dua enti mɛsrɛ mo a sɛ woyɛ w'adwene sɛ wopɛ sika bi enti wokeka sɛ wobɛnya followers wokeka wode tɔ wo kra wode sesa wo kra
said the walk canning yan no cram quandia. Now I win him chill said the walk canning yan no cra. Would the assassin cra? Or do bedas? Timude mo fan sound down and check. The nipa betitia which is and crania. Hey. Yeah, I don't know. What a wizard didn't chipa and a mobile munia. We are thankful. One corner young coco dear Dianity. Dear pa. With a young show. Ubi, I say, Sebi. Mamma, fat chemi, my nose is suminaso. Ma miss a wild day job at double. Oh, say no crane, no crane. If I obey, no money, and so share. Whom be a genius, so no say, who would be a never yet you man. Wow. Oba consonate the hour kaye, also Obagana. Oba the entire Obagana, ye ya, be a wedding at them be ordinary commence you. Hey. Ti who na dia asam na chini na eya saa ewrewra ni pam mo ye saa de no. That is it. Enti obi biara onfa kuma pane no kre no, the spirit will take him off. Sabi ye nyina ye do ma me sewa. Akem di die be na Achese bibi timi mu enye papa. Ayo. Hey, ini we see na ho kwakra se de nipa bi hunu no. Wow. Na chesa fepa na meti asese sa confusion esisi ni na kokko so ni nyina no. Eye baby a wugina no ma ho kwan a na tumi na di ade na chi na fam. Se wo nyina ye no wakoma no sesa. O ma bone kakra bi aba utirim ade na wo di akire ne ho a na wo divert kakra na tumi na di ade na chi na fam. Na chesa sa. Wow. Na fe kwan a obefa so a obenya wo no na wode wo ye enti no obe provoke na obu ofu na obi adi watem na nso akodi na bi na fe abufuo no koso na mo buru mu hunua na mo nfa kwhye wo nanum na fe wanya mo no wode mo ye de wo be. Wow. Hey. Na opanyu obi so ha wo murudua ni bi. Na bia obetumi afa maame ebia brempoma na wahyehyɛ adwuma atwantro na ɔde ato ne so na ɔmadi na tama na ɔmokɔ obi so abia maame akosi asɛwa na wabefa na wakan nim ɔmotwetwe no saa de no ɛwɔ nsunsuanso bɔne bi wɔ asɛm yi so bi so wɔ ha bia ododoni ɛno na meka sa no medika kan ebra wudi maame brempoma atem se maame brempoma ama medi wo nso watemu bia wakwata wo kwan. Hey, me kase wakwata wa eni sen ne honhom na ti ni mu no wode wakosoro. Enti ahon boni bia se ade a yen hye no nso ni. Minuanom. Mpa bia woni. Obi aye ne ene nam wiase nyina otamfo no peye ne kwan na eni ye. Oh, enti onyankopon ahobambo nsa ne da yeso onyame honhom ekata yeso enti bra wudi maame brempoma tem wa bra wanya obone no okase urade humi moba obofo obo hoba no betwe no eno na bonsam so be kire o se wiase ye no dia. Na chese ti maame na omo nkasa na
Omo de omo ncheche nkofo o maye din am hye da bobom pa ya omo de omo nsem nyina ma nyame no hu kura chan physical de o bi obeche wo na make say ye omo buru nua no mesre meka munye manu nsi hie omo buru nua no dodo no awo double ice enti wo kan wie ya no ko hunhum no ne bosum na de kro na kokasa ma wa bia sabi wo ya wiemfo ba woni na mo bonkum ni nifa hwi tumi bi ni wachi wo ne bebu abo na chese double ass ni chese nipa no adua no wabo ni nipa ni mo wi a wo de wo kwakoya okopoam wonse na meka no owie ye na hunhum anatu no a wo no wo bodua ni wie ya wo wura ne dem a wonim de wo kwaye Adia ba ko anka me re eye fini me ba Dennis baby biara awo me ba Dennis baby biara awo o chimene a de me ka kire we wa fun o papa from o papa Dennis obi biara obeti a oben no on kan kire no wa from ne papa anything yes say a jabi wura a jabi tias Dennis Mame Brempoma oyawde oyani sewa ntini mame kura ga asie ne sen ni papa nua enti oyani ne ba no ni papa me pese word no wo kire me mu ne sewa asie ne sen ne sewa kire se ni papa nua ba good ye tie ni ye ka se wo se a e kire sen o papa good wo se wa asie ne sen wa eta yisuma oba enti o papa ba o papa oyo oba ye tie ni ye hwe akankasem owusu ye be medini enti se oba ye frɛ no owusu a e de na ye beka ye de owusu a de wa ka ho good nti oba ni ye wese ma we ye oba ni nti ne ye de wa aka papa mudi mo hwɛ adakwasi adanu a wo mo ye press conference ebra ma me brempoma e kasa no wo board Dennis dini no e de ni si jo adabi no Monday yeah okay e de ni si isa na ne ho so se bibiri that is it na ese sunsumu no de kira no ho she has convoked the spirit wa kenya wow Mame ne kan was still ni nua no de wo share ne nsa and what they were also share or no nsa ba wa be trading okay enti dia na wo papa ha e cover wo no e wo mame no so wow enti baby biara abofra no wo no mesre no a onhwehwe ne swa enti ba so ya odie no a asa ne swa ne kasam no
papa enu ntina aka so wa form ne papa ye ne se wa no ana yes okay yes study ma me ne ka no yeah ye ka ye say edie na saman ne se edie na saman no ose saman se edie na saman ne se na ma me ne se sei na wo papa ka ansa na wo je wo papa kan ya ansa na wo no enu ne friend nsamanse enti wo papa sisi ade na wo nso ye ni se che bia na akra ne nim se ne papa kan sa akere no enu nti na me kan se wo nimu a dead nti wo ntu ho anamo yo wow ene de opanyini nkomo no aye de pa no am yasua de abusuafo e de na mo ka cho panyi senya in fact nyame ahira ye pa o se why fool ati ase utu se wasua de e ba de wo spiritual aspect no so chile ma uti ase sanso ne ba amamre kwan na normal sitinem asem a ochire ma wa hu se papa nyame adom no nimbie papa wow open ye da was pa ti wo bibi etwa to obeka na yo mse masama making nyina ne yese de dia no kre wo no nkontompo ontimi nyina no nenso sedi Yesu kan ye no eno ana mejina so ose ye hu be hia yandie nenso ye ma ye bonto ye yem wadi wiase so nkodi eno kre ye befa atitie mu ye befa abufuse mu ye befa ehise mu nenso kodroba fomo a no kre ne ye ma me se wadia to be a within a chino and can a command to near when you make a amen me banyansa for Opanin Senya no nyankopon shira papa wakani nyina na me shira papa ni monyamfo me ba no wa hu se nyame shira me pa ana wonti afi Queen me ba ni Opanin Senya nyame adom nyansani saa a kire so wa kye no honhom akyede tumi di ne honhom nyame honhom ode akye no hwensemu ma wonyam ntiase kyerɛkyerɛm ma enipa hu se de sitie okasa na utieri di fa ne yi a ubeti de opa akyerɛ se ye papa bi wo ha obehunu wana ma obetuntam na wahunu de wo se oyɛ ansa na akachikura ede amaw wow ene de enya asem ketwa kra eti abusuafo nyina no panyini aka no ene de se de enkofo ti guma me nanimu ase na opanyini beka o no abom kokko na opanyini bo no abom kokko se ani munye o muhwani ye o muhwani ye papa me ma kwan no aba ba kyerɛ wadwene ebi ade befa bia wonne niema ekoso o media ne so brumre bi yesi nkofo bi ne ntokwa esi wo muntam ne ne bia ne nam na mo amu yi secret to abontene mesi nkofo bi bre wo mu dem kokoa mu a wonim na mka kyerɛ wo san twa to so na mbetwa to mama brempo ma so no audio so mba boy kan bi si ani gu maame nani ma se twa na da pa no bre nkofo bre no ni ntwa to so etena dem hyehyɛ niema obi amwo wow na abebo ho na wusu omusu ni ba so muntimi ma meka ana munim na wo ho na mo bre na muntimi nka ana mo bre ana hyehyɛ mo ho da kroto anu akrima hwe wo de mane nhyɛ ho saa nkama ho ntɔ na mpatew saa adwuma hyehyɛ mutena hyehyɛ adwuma eto bo mabrempoma so ma bi agina so na adina tam aguma me nanimu ase obi ani ne ewu Opanin nua body akoye autopsy ni a head stand dem ahyehyɛ de ntoa beto ne so ne mama akosia so so wapam da mama akosia say what we obi a
obetumi apam ni kuna Lumba yi ne magu abontene mama akosua wonim nipa mpo a ade bu a wote a wo ankasa ba usade bu nipa ntumi nya ni kuna Lumba mama akosua sewa betumi ayi ni kuna Lumba ne magu abontene na da Lumba ye be ma betumi ayi ne magu abontene hey chantro we ma wiase nyina mama me ne ho ya hi ma ni ni akwa awie wo so wan hu no ena na mo ka de mo ka ba ntu ebranson mo nka he ka cho so meka is traze unya nkan why ai de wo mo ne wo mo a na am se mo ka ma wie ma me na mo si anware ne da no na ne nkrata akwa ode akwa ware obi awa abrochire jiska no ekwa wie ase na mama se etwa mo ho munya mba be kase aware no ana divorce bia no divorce wo mo famra divorce wo mo famra mo ka mo divorce bia ni ho mo famra mo mra nwie yo ba kuna ni ani kunu wa hu ni kuna one na bre ewu a nanim ejapade on ni kuna bra yo gina mu koto ni kuru kura so betumi ni kudi aksena se aya ade abodwa a ye ntete no a ye de gina koto ho ni kudi edin na on na bra paja aye edin na on ni kuru nam fifra mu ahasuo mu esu mu ekomu on ni kuru bra ye ma sa di no mo paja aye da Lumba no ya ni gina court se kru ni din kru ni kwan so tumi ya de gina court sa ma mi we sa dam tini so so a wutumi betena social media ba kru ni we unsuro no oba chese na ni abridra ni bra no na bra bo be boye sa bre ya twe no nsamanko na ni sunsun watie na nso be man ko hu na ndi nkra kase kwadwo na me ma ba bi mfense na nko hwekodwo ya nim sei wan hunu na ne ka wakra ka ne nsa sa ba kura ni we di agro wanya na betna social media o twetwe no wo se sa wo na daja wo sere wo na Lumba yira kosua se wo adaja ya mo sere na we aka ti sei na me hu mo bo me hu dia me nka nkyere mo eya sere ye ma wo metna se asese ntoro atuni so awie wa wi afede de ba sa side ne so eye ni gie ne fede ma sa yo Anahima say de wo kan no enipa nim papa ene ojare ye bone yete ha ye adwuma yi de se ben krofo ye bia ye bo mu dim bone no ekia so senki bitimi aye bi ena no me kai pa se ne ye din komo ba bia na wo ka chempenifo bi say de Yankopon aye wo eni ahun ye kasa oba ewu bibia bia including nyansa eni ahofe mindia sanka wo bi na no te so bi ka cho so wabobo apo za I be te say apro so bi descend yes so wabobo apo o to for bu say de double di wa tempa ana manti o obi descend ye na say bi ma me ma ma me ntie me ma na de utie nyina no wonye te say sebe abrabo basa because of entity baby ya titi free ya o dey benti enti on say Bible nyansam no o say ye wo ade nyina ho kwan enso nyina ne fata enti sebe previous ya bie posti adwumakuo akwan ato ho ya bie soja adwuma akwan ato ho ya bie nyuma bi asofo even Roman asofo kra no binum de dukubo mo yem a memintimi nye bie kodi sofo a ewade nyina ho kwan enso so nye nyina ne fata ti de sewo na e so wo ye yes enti ba bia ye tete wo free ye no pie nipa mu a o show maame ene obusuafo ene omo tete wani mo yam it's true enti app yi so ya ba be pie no app no so no eye ewiase foforo edipa nyina nam so bie to so nam na so kosia dofo na so mo so mo dowa
omo mbetu adu wachi wo bra wudi ni patam no hu se wo de no wo mo nipa tu adu wachi wudi atem nipa ani adu wachi ni ye bo abaso a one ni nyina ya se ma on takra se no wo de no ba se ye platform yi so hwempanifo titiru pa ne animonyamfo ne wo enipa bi a omo pa bibia wo bu omo ho a sebe wa koma pa ne adwempa bi se edipa e ba platform no so no ene ye sorry say yet me am TikTok ye face challenges kakra gofo bi report ma eze omo eje account no but I had kakra ma yen account wo chima e beba live no e wo TikTok hwe enipa titiro mo begu TikTok so na hwe omo YouTube ni Facebook a omo 80 wo de entity ya wo mu no ene wo nipa ban a wo ye ne wo nipa su a wo ye ne eno na attract ni papa mo ba wo ho ba to what ya say enti no ni nyina no eye wiase enti wiase ne honhom bia nam bi nipa su bia nam bi enipa mu sebe mpreduasa nipa mu moa bi ene nam su bi enti ade corner wo yo no eno na attract enipa bi momba ebre bi woman bi bedi nkomo se oye man ma ennamu nipa bi mre bi ewo eyisname monitor no o se honhom na ewo homumu no ema omo eda sa sudadie no so wona mabonten a na ohunu nipa bi a otimu se nipa we ya mahunu ya me ai no me sunsu na me honhom e wo mu no ebi wo mu attract honhom mo de exactly enti usuban bone a ode te app no so na attract suban bone yefo atem didiefo bom didi mpanifo atem yes ma boba po emise yes what chim say a very rope embe ma se do ni atisi onim rope ade hata so no me na me bidimri kana me behwe wo be be say that behwe wo so ko si for bi adaja me tia me nya be chinchunu ti bi sa behwe obi na zo we di ni pra so okay die taya no ta wo keke oboa ya dia bibia sa wo me be ma enti me botu gui so ho enti o ka fasi nya ye ne ye be krokro obi abeka kire nipa cross onko no nyankopon ko hunu mobo na bi wakatua swaba obetwa because papa wo ho and why waje so obechu su bone yeti hai de ye kra ye kan kwen de ye kan nyankopon nim yakoma mu se yede no kuretro do edi aso ye chikura no ebi se de ye kan so ye bone etim ye nyama ni momu nyini exactly tue ye nyina ye ka exactly se de obi adwuma wo yo teacher ni ba say exactly period tie edi se me eneme ho ye ka chem se wo ko di pani bi atem na sebe bibi ato na obubu agudam wagu edua bi anyawo ene ade me betena metitimani ase no me so ya menka bi kura fi say ye nyina ye call app no so de wo pe na wo chusu ye e buru nua no pe wi anyumre dia kan na wo chusu ye wo mpanifo titru bi a Lumba sam yi ba ye omo di privilege na nso so mo no ntia wo bi ada da bi da ye wo bi wo ho ye wo nipa bi a omo di privilege na omo defend na anopa awia ne anwumre bato omo no ntia pani bi ada ye wo nipa bi a omo di mame akoso ase wa achi a omo defend mame akoso ase bato omo di pani mu bi atam da enti so wo choose so wo be di pani mu bi atam na wa su ba akosi ahusu a na nipa na wo ko kana sam no nim ani ni tumi e bo no ho ban edi na chie na so ko kasa tie nipa na se tumi no sorry tie wa me meti hai mada nano man ya so be kaya papa ya ofre ye free landing ya so ye odifo ya o se wanya ichire bia fa ye ho obon paye ma ye ka kire se ye nkoso na de ye no apo bebre na nipa abo honhom ne honam mu nyina nanso so ye nhye ye sapo mu nsuo den na ye nyire ye tampia mu den ye nko ye nim efise de ye no ye nifo nyame ye nim enti ye nkoso nko ye nim na enipa ye bom paye wa achiri eba ye no do so sene se de ye si hu
Pasha what you say? Matia pa. Enti ade na e koso saa no so wo asema ba wa be bi bi na wo say wo be bo sirem Concept na wa twantro de ato to obi so baso. Men kai the last time I ball President Dean wa ha e kan de chi asem bone ana ne ba bi ho asem ana ade a wo ye no ho asem ana bi obi nka ade bi a etia abaya no awo kwan bia so na so kan ye ka ko nyina no ono ankasa kora tena dem obehu se kontonchi media de omo ka bi mama me akoso ya se wa yes the analysis na wana eko ankwa ma wa nya atemdidie after say asema ba yakofa report aba ya be breaking is the tie the news na bra wa we breaking news abi no ba bia ye analysis no ba bia ko no ono ankasa o tena dem obehu se enko ma no eno nkire se ye didi na tema na ye taa no it's about the yakunu ene enim die mu die fo se ye no kore de ye ka Pacho what you say? It is obi ko sheba bi na so ko kanche de photo to say de nkofo ka che say de photo ni nam eme ahodo ya ye kanche ne nkeka ho ya emfa amfa nso so nipa na hunu say ye nifo but se wo ko ye de ni kwan so wo ye na bo sire mu kan se mo ye ni ho na se nipa no atumi so sire wo na so wo bo hwe do mo a se de Opanin Senya ka se ade no honhom mu na mu it is honhom ne de te de ba bi wan ko frɛ no a ɔma but say no we frɛ o ma de na ba ye bebre bansem we mu adai ade na ba ye bloody abia bo bebrebe enti se wo umunya ha na so umunya do enough na so also be ko sa akon we de amikan akon sa akon we so ye didi atemo a na wo wano asɛm atem didi a wo didi eti bompa ya nyame ntie bompa ye kekansɛm akɛse tie mpanifo ne ade wi akɔ kasa Nyankopɔn tumi mo ho ba ya ebia na wa anya saa ade no enti mframa ne twifa mu a honhombone mframa ne twifa mu a abubuo mframa ne twifa mu a owuo mframa ne twifa mu a wa ɛbɛbɔ obia no na abɔ na do wa de kɔ ba bi enti nyɛ ne yɛbɛtena ha ka kyerɛ sɛ nyame hu mɔbɔ nyame ntua wɔ kasa de wadwuma teɛ mama se nyame ntua wɔ kasa de wotu su yɛ de wadwuma teɛ no pɛpɛpɛpɛpɛ ntua wɔ kasa ɛwo mama de asi enti nyame hu mɔbɔ ɛwɔ de bɛ ho some de ja sofo ba ni hu mɔbɔ sofo ba ye nyina sofo na wo ye moja ba ko na wo ye mu hwia dam pen so ai ya mebɔ ade be pin so be ya mom ba e woni tia o papa ye sofo me papa nye sofo enso so moja na sofo ma nya Abraham asefo ne ye mama kan feel so na mi twa obia ka se de na dwuma sitie obia ntu obia ka Lumba sem yi free ni so besi ni na se nyame ntu obia ka se de na dwuma sitie Nyankopɔn na ka o se yema ne momu nyini enkosi otwabre no na ɔno ankasa ene nim de ye ayuo de ye ntete de ye nwura ene ade ade obeso ne nyina so oti ya se wo queen akola ketewa kora na sebe wasoma na bonten kwa na akɔyira usika wunim ne ba bia no obedi na tem dabi uni na tem na campus o ma me panimu ne die wo no ho ebuo wo no ho ni kunu kura efere mo na mo de na besi wo osmani nso ade ya gina bonten agina tentan fidie so na masopa maame ya wo su eti ni so breko ani kunu awu agya no osmede ne beto tankuwa mu na mama wiase nyina ehunu se wo yinim pa bonefo na me na me ka bia ye betie na se nyame aso twen ba wo so a na se nature aso twen ba wo so a na nanom nko asase ya ne amu ensuo ne ade sori aba wo so a me se ne ho ase me be defend wo me see nyame ntua wo kasa de wo nwuma sitie kasa amen fiao ade na nkwaran keten mo bra bia ene TikTok nti kwala anya account na otimi kasa ode ne kasa ne be kanyansasem no ode ne kasa ne di dipata na wonim tumi edi nkrofo achi brunua ai ase wi ase yo mo dia wonim tumi edi nkrofo achi wonim se bi entoko mo kunti bitimi extra print take it fra broche me bodua ga na sako ai oba be boko akọ hey ade enko wonim tumi edi nkrofo achi
Hey. We are the pakura no nipa pe why adu bone na bo a wo de why wani wiase nyina se me ya de bi na true challenge amaye ho e kura to e for tie na bia be fa o jema ne ho se ono kura na aku no hey abrawo kira ho nim de besi e kan sem papa na anko ama ne ti god what to tankuru am na de wakoka bone enti e ho no de owo ben ye nyamba nyame na se eye papa se Nyankopon na aso mo so mo nkodi mpanifu atam a nyame ne omuni enye no kra nyame ne omuni tie abusa fo ba kira wadwene all jokes aside na me say arewo bi na namu because of name bi a yeda ya nipa de ahu mu ma more ho why and the sie bia no yeda ya na si awie enti de si ani so no ho a na enhwe emfa de si ani so ni si ani so na yenkoso a ne ensuesue mu ade but no all jokes aside all jokes aside me dey say makasa bi wiase am tell me kan sem bone ma me ho da queen afia ni mo tu ada abo kire me ma no kure pa de say en kan no kure pa de emum de queen de me ho fewo Rade. Manfrodi. Me wa ncha mo nsam me. Na hema. Oba papa bi. Me be ni mo nyamfo. Oba Manfrodi am hofe. Eye say ai emrani am say say na obi to na bo fu say de o. Me be bi tutu no. Be de o chire. Emum de asa me ho hipa. Mumdia. Wow. 0554227712 0554227712. Me pacho freba no abechire wadene. Hello. Good evening. Good evening. Me da fo be ni o. My Babs. First time I'm from show no day. Why dear. Now did they say Mama Babs. Mama party na dia wa frɛ why dia wow. Anya to shelen hwana na say system ni mo arewo bi na mu. No comment maybe so the number not to do and I think you've done it. Mama party what mean kan? Yeah, okay, kakra me peda ma. There be what mean kan? What me kasa? Eh, mama party what mean kan? Hello, but I to manka. Also at menka. Enyo meto nka. Yo. And then first time I was free and then I rewan na muntina me senka fashele hwan di kan. Nanka e kire wadwe. Yo, peda me je kasa. Enti to shele hwan ansa na wo wi a wakasa. Oh, mpocho. Wait ni mo hye na etiri. Mati yankwa. Moderator mado watu ama. Bima shiri wine, shira tipa, la tupa. Iti moshye ni ye. La tu papa no. Moshye ni. I think so when I said in fact, I am roho. Mas me you fresh to the but in the wood July, I book no October. Oh. Easy. I'm a numpo. I'm still grieving. Easy. Na muhu bono woman there. Grandpa bakan there. Me pede muhu. Me your autopsy. Muhu azo come brother. Muhu bono. The whole buhala all about Lumba because of the Mazen, the cause of death of Lumba. That's the whole problem. And to say, I want my sister by autopsy. And he for crowd. Now, they fear, so you what's on you are a counter. Nobody to know you very well there, being our year. Na owo enyi bi mu team up wosie 1 year wonzu ne danala nipa no wi aka na mandem 1 year wozi ne da wodi sie nipa na is 1 year sha if to this time it to me read off in time if from black and white
It's a black and white 1 year before you come to white. Now 1 year straight from black, straight to white, straight to more different colors, multicolor. And to try there, a year biale agitation mude, Obinukun, or Yanaka being a year biale. She hasn't lost anything. Oh no, she has not lost anything because are young, 31 years, she can remarry. I could say one why was it? And to say, as some naba, or be a de come out someday, a born some to one out of. And to say, we should the more kebiama because of baby and boy in our one, because of baby. Where from the insult on the innocent woman or grief? Or be away who nukun, or be a woman who crime when goes nukun, one gets the nukun who the knafu. Where from the insults? Now, in some wakanumpo or yanukolumpa, that is not the timer or the what the macro, but what is a mammy. In something I fabricated. Number mammy or yanko. Now, I am yawing there. A cause I work about 1 week. Oh, yeah, Jibia, I condemned it on a program. The man, mammy, the girl is going to rub shoulders with her. Or you call by your bayer. After Roman father introduction, girl no credential. Okay, chien, okay, chi, but I wouldn't do it. I mean, in quarter the nipper culture, they excuse me. This is not the time for it. More no position. But she allowed them to take her leniency, to be her weakness, and that's where we are now. But a bufra by one mommy. Nessa mammy said your mammy only yana mambra. And your mammy put Wobakwa walla and cannot be catching a being never. It's a blue one and catching a being in she. No more tantum, no business sweat. Into one of my men saw one day. Ain't been a brand of musmala mini being in our bar. Mamma bet no beneath. Then she ordered me to know beneath. Lumba was Lumba and son Orishoba. And will not be nazi, Efa, Ivia, Nancantabito. Oh, Jawayan, Oyaro, who not Oyam, day. A lot of people call themselves Christians. Oh, when you meet the Bible, Razina, some letters, and Kunafu, Nenjanka, Onanyami, near a word. And to say, the book of Lumba, but no one, and you pen, you would know woman who shall now none of them will get away with it. In Penny Fukuna was shaped in a warrior. Well, one baby, and Benidia, no more going to G. Well, sister, sir, no more going to G. Bible says the fathers have eaten sour grapes and their children's teeth are set on edge. None of them will get away with it. Sooner one mammy, no, she they will show their boo. No one is that what did they are adding insult to injury. And they don't care. Because when people work when they've added their heart there, so what's wabayan? No wabaye. But then the worker, for the love of money, is the root of all evil. Sikana mwaka DJ, nobody said, be a proban. All your one shame. None of you will get away with it. Munje or necessary a proban. Say she there back Canada, cannot do because I born simple or another. And I need that will be a why innocent, because now robber. Now what we call evil good and good evil. All for the sake of social media views, trending. Remember, in your Jimmy-Biana Kuma or Trawa or there. A Jimmy-Biana Kuma, the Trana catch up Monday, Mina Sama, and you will never take a yarn. We must be use our common sense and live a life we will be recognized as good people because everything is permissible, but not everything is beneficial. You was in our book, in Yazin no Fatayan. Zobia region or Bobu. I daughter, but I've put her in her place. And to why the carving
Denise mo Wabagana ha. One call one papa, name me up in Pomaho. One call papa nebushing ho. Now rather waba. No, we choose, pick and choose baby wabatina. They are paving way for them to be used. They will use 1 year, they are going to dump them. And they will never ever have the trust that they expect from their mania. It's rather unfortunate to say, I throw a banner doors and some cacano doors. I was who will be so with them to one man. No, that situation, no man. No, why the man. Into how would they feel? Love your neighbor as yourself. The warrior Winje. Thank you so much and God bless. Thank you, Mama Patricia. And Mama Yara, I was saying with Mammy Penny and Akasa say you, Pacho. Would say we could bear 2 months in Madame Maya Busia. Why? See Freya in here, so you had support amount. Why? Near Tower, she are a funny nipper. Mammy Penny on the Sujin Cremo. Na wakasa nsem we na kwanya ho ma on nese obesa kira wadwene ibi ani ho elite yeah wa mu didi atam di ma me kunani ba wan hu ni kunani ni kuna brefe ni kura brem ama ni kura benya din that Lumba wo that Lumba no ni mase hu ye na o ye that Lumba wanya anu sa wubuo no na akosi asewa de obegu nani mase kwa chamfo ni o kwa na chamfo kwa chamfo kwa kuna tsai chia one obema dumo nyamia dum ye hoye pa na monswe pacho nyamia dum yense hoye pa ebe nyamia si edikan Opanin Senya nyami shani bebre ewo ni church mu ni ni pia odi maye ni church odi maye nyami shani bebre steady okaye no kwe home you know na ADSA home nyame home na obonsam home na ma ye free say obonsam oti nyankopon so atua ebisi ne ebrebia oni no eko na wa oni ne kono so no na mipemu nyame nso na mipemu ene ye adwuma enti se de Opanin Senya ekaye no aya home you know na ADSA na adia ehunye kwen ba ko ana boye nyina ana ba ko bia no bo no asore atia na ye kaya se bi wo Bible mo se bra o to na ba asase asmo kan se asase so fo mu nwie yu ase sudifo no aba mo nchen na okay Proverbs chapter 19 verse 9 omo Meka sewe ama omo kasa afanu ni nyina a omo nim senye no kre na omo ka menka man nipa baako or say a false witness will be punished and the person who tells lies will be destroyed. Sa na Proverbs no oka 19 verse 9. It wa wo kasa bia na wonim se asema wo ka no enye no kre na o kan o se o mfa to ni said the Opanin Senya ekaye no you'll be punished and you'll be destroyed. Now why and be punish you and why and be say wo tie fini na me ba mama kosia se wa said e bi tia bonten ka so manya ne sebi na deja me pese bi busa sa krofo na sepa ko a woman made the chat and I'll cook no ya. How the baby to know about you? How the baby? Say a woman me and I say, Obush ye need be a deja, Penisa, and now cook no ya, and come so come race with him a friend of 4 a chino. I'm a dear Busa say, Fabremi. Even you. Said the Obama Kayano, you be a guno, Ubicha. And then we have a real way. Therefore, yeah, you do. Say,
sebi maame a wo twa mo 60 years na asuko no mabisi wakonya na dagent na ni agye ebusi Queen me ka semwe fa mama akoso ase wa na ware ni we unse mi Opanin Senya ka sembi o se Ghana mra no ho etore bia timi chinchim no baabi na wawura ho na wia no asa ka atua Queen aye no kre se mama akoso ase mu yi se di kata nyina efri Ghana ka sembi ke to twa da Nemum enam se enkrata no ni nyina free Ghana ntina asem ntimi ntwa no ti se oman bi so de no kre trodo ne di asem untimi nsesa no nti se yebeka ehun se yebeka kire yen se wo awarija ye wo ne kwakwa kofa aba te eye Ghana na mama eye ordinance anka ntimi nya sa awarija ye katra ne bae Ema nipa di tu sampa ewo ho nemum enam se sa ade na nkosto wo Ghana ntino wontimi nko obroni krom nko ka nkire ne se me kwakwa akotua bibi di amano na onye bibi ma me mfamra megye de me pese me enye yi emfra eninti ne besi ni na warija ye krata na omo se omo na esiese wo ho no omo ntimi mfa mai nemum se eye Ghana ena ye papa wonya ni baabi kro ene ye maame akoso ase wa eware ye ordinance anka itimi nya saade ne de baaye fi say ubeko institution bi na ade e friend ordinance nipa ba akofo no otima register be 4 na 5 intimi nchi no iwu say nipa ko na Mami be can go show we so I think about some weeks ago. Enti no ebeye din na mama akoso ase wanyina so awo no Queen din pa se yanhwe yi a na se yempanifo bi di asemenim especially in judiciary system no to man hwe yi na omuka semwe no man kan yi e de Ghana nyina eto amanyimu enye maame nko aho Fi say yem papa wanya ne baabi kro Charles Kojufusu onye Ghana ni o enkrata mu no onye Ghana ni ye maame akoso aste wa fusu enso enkrata mu no onye even though Ghana dey but isi enkrata mu no onye Ghana ni enti se mo se mama ne normal odi baye no enye papa ese sabri ka baabi e wote no aban na chi no fi say untimi nye saade no mfa ma wo komu so de be ya bibi ese ke ya chi no ena yi kromu nso no ese sabri ka di na ma mra say wodi saade no ababe daada ye enso ya hwe ni mu a saade no entimi nsie enso enti ese ke bibi kire yen se maame no mama akoso ase wan krata na omu ebi mu sie se enye papa no nye saa ne tie se etisa anka edi kan kokumasi court no anka optimal form of trans no tibi kan si to pay se enkrata ne nye papa but enams onim se papa entino wantimi anka si su pay ne mum or this technicality said ye kanu ende de bokuye Isramu yenya yedi mama akoso ase wateme anase afanu ni nyina no yenhwia no kasa yie fi se asa wo wunya ka ahonhom esom omofa mo de ye adwuma na baba wa na brantie at a young age one for one ankwa kutsika no ayahi ade obeje adagudie na wo tie no enase na obedie za adagudie no and last time and the cow a better ones and not saying it be name won't kutawa won't wade ye and said the Opanin Senya kind of na a year to mano now why one ye careful no would won't a bit
meda mo ase. Yɛda wase paa kwekwe chamfo nyame hyraw. Brilliant submission papa na ade aba anwumre yi. Yɛda wase papa busiafo nyankopɔn hyira mu nyina nyankopɔn enye mo kese papa. Yes, highlights and reactions me hu se waba wo YouTube ha se na Facebook TikTok yentumi ama